Ada. Ntema. Achede. Aha. No say o peme. Ha? Achede pe wo. Achede peme. E de na chisa achede pe wo. Ada sa. Onso so ba na odi nkomo bi a. Oba bitimi na odi nkomo bi hu say o pe wo. Asema ko kan de e no kwa de. Ti nkomo be pa na oda na bi kire wada so ka kire wa. Ama wa adwen ko ti say asema ko kan e ye pe asem. Odo wo. Se oba eno na komo mu ha. Asim bi wo ha on kan tell. E bi de say. Kunti. Ai kunti. So odi ahwara achede ahwara wo. Achede si kunti si na nije. Ha. O sa se no modu. Country pa ora samba bo. No sa no te. Ada sa. Se wo ye ho anwen a. Na wo te kunya no so. Ni sa me yanka. Kunti be bi wo nyina bi. So ni pa bia. Me kaka wase bi. Wa wo nua se wa. Mi nua se wa. Wa nkoro wo so pe no. Adei. Tira no to no so akora ya tete akora yi. Adei. Akora pio timi pie. Lukwana mi se bia mesi wa kwa na ope no. Sena ayi esuko no masewa. Na ope no. Obra pini wo. Kunti bi ba bia bibia na. Na aso wo no a asakinti ne hoho e so hoho ba mesia wo so. Esan se wo ti ofie da wo ba da mu nti. Wo fasa akonya no e de akopɛ no. Ope no. He nipa nye. Ebi wo hwe oba no ne tifi. Eni mabebe se eni akohwe achede ni makache nso ope no kwa no. Utibo mu fu. Wo fele. Na dia ayi me ni se. Achede timase. So na me betana. No boy na mana ekese. Na no boy achede amana ahye adom ene ano ani wu. Ende nkaje de. Na ma adom hu se. Na mi ni petitu. Akore. So achede timase se oba boy mi a. Adom nti. No boy achede kwa fefe so. Na adom hu a na ni ewu. E ba na sada so hu won timi so wodi mu. Ai say wakwa so nyoso na oje eduru aka wono no. Mo yesi na wonam. Ya ukata. Hu aso wo hwewa. Jo hwewa mo ti kodu mo bu so wo hwe no kon. E ho mo mana no bo. So hu amana no bo. Oye, metawo chi so. Jene na wo sie no mi se na mo ti asu de. Achede de wo be walo no. Achede wo be walo no. Wo walo no so na me so me wale. Ela so me wale. Sa. Wo ye du kwa ne se yo pa wale wo. Ai okara ko si e de chi. Na zime. Ya wo de tia. Yeah. Press. Ai wa ba se de. Se de onsa se okara control. Se akwafo. Amo. E wo tro mo to ti de nti akwafo nka. Kike ba ko ni ne sara na he. Ibi de sai. Nti akwafo nka. Ai. Se ba ko si ba ko ti a. Ba ko ya. Ai ya. Se wo so ne twamna. Uchewuna unkwa josa. Asa untini nko utro. Asa da sa ma kamia na wo se ni. Ano die ano ni adon die ya na otwa ho edibu mbede si. Man kan ye kwa. Pana se bajibi. Na akwada nim nyansa. Ha nim nyansa o ba wala wate. Achede. Wonya na kwan ko asa. Sa men ka pete wade ya. Mete wade pa. Waya de. Maya de. Intina msi mi kum ho ama wo. Mi kum ho ama bebre so ho. Na ye for ase no. Hey, sense no fu planta. Ya jiwure mu na mu akante oyi wo twen. Dabo. Dabo kwa bi gata wo de bokata kwa ya. Dabo nkwa ye de. So. Ye fan pa bon techi. Na no mo ame nenye madum. Ni nyuru ho sisi a. Enyo. Adi nyenu ho so na tintin twan. O dwene de obaye ho. Na wo ni kakaka o na ke fa ye fa mompa ya tare mo. O da bibi ho. Mira. Wadaroma jasi. Misre ni di mkasa kakra. Usani di kasa ba fatu. Ura ni ma ko kan ya wo kasa ye. Ura se kwa da o. Mira kana brebe. Fatu ni ni na mkasa. Konda. Mira pia o. Ano. Mana. Temi mpedi asam penisi di odina adi odibi nkumi na eji. Eye de na sabi preko na ma ya nto ama na ho srade. Eye de wo wonsa. Na wo so mo musa no bo. Eye de na ugusa no bo ne anto ama otafre dia ye de be pochire o. Ano me ubetie mi ha. Srebu ofi ho ensi ho. Srebu ofi ho ensi ho ebi se
kukuru no egya ya ena keke no enu nsu gyae anya sa be kuta hwiriwirim abofra opa ahwa bebre no ogi nani so ohia nkwanhia Ura wadama isweli di mekasa kakra na aduru biribi a na okuntie ura manusi sumina sunso ya na okuntie ni kasa bi ma medi ne ho ya kakra kope me se nyina ase me asomdwe ne yawewe gina yepa e na wo renti na nei kwato nsa fra busuani nyina ye do odo mu okomotwetwe ese okusi gina ye se wo osusu se ma wo wura ikura won twe no ho mfiri wo mo nkofie ho kasa saa wan kasa yi ye wo se ye ne se kasa da e ma wo wura yi obai papa yi odi no serebo akoma atwa ne yemu na sebi eburu sebi enyado akura e be ma ya hye ne nyinsen o hye ne nyinsen so da na yere prekopa no se mpo ware kura no mo nwa na oma sebi akonya no mo nkomotwetwe nkoso ne odoma nkomosoe obai asomdue mu a bere ma ya hwe ne ba na nka oba no so afa ne na se de ho ye ohi kwaso esi ne che biem me mpere kura biem wo kasa se no wo de opa bia wunya ne ntino wunya ya nka obi anya bi ase ne sei nti won ma kwan no kogugu won kwase saso won kwase saso mi wura odama mesere misusu se opanyini serebo enka na koma ntuni na se bi eburu odo ne nti na opena asem na adwene ne ho a wafa ne se wadi nyina nti na wo yesi ahwe me opanyini serebo meti kura me na wote ne bone na da na wo puchiri wani eyesi ahwe me ura odama serebo matu nkotwe ne ba bi atwene obie no wanya na bra bo se de ope yanso eja ama ne ka eyeye na dama hwe mi wura ni ni ho abofra yi mo ura odama manusi nti wo be kasa bebre ni je otimi ka ohene kasa ura se akuntie ne jase ura etiwe bu o kasa o ane abusuafo a ehyemu ha zio Because I know asem kuye be pie manim wa zio ema me kache ne se mo ntuni nan ensi ababa wa we efi obi enye ne ano mi wura se asem ne pimpim ba foforo no be pie nanim ema o kache o pen say so no tumi wo no se hwe ene wansi ababa efi bi ne ba ne sei ana odaruma mesre kasa kakra mi wura ti o ana de tie ne se no krese nana aka kire me se hwan na manko fi ho na fiti da o ka se na manko fi ho bi ntumi na nsi enti hwana do be ma ko hye nyinsen na wo hwie guma wie sa no hwana do be ma ko fi ho hye nyinsen na odaruma se ehwa asem ni mu a se nyinsen no na dikan abadada no de guma wie ura se de ano ese no so bo no kokoro efi ho wonsi ho bi na baba yesu kura ohia na no watwam sanse odo wano asem abo ne bra nti wano asem de ontoto nase nanso ade ebese no ye ndi ebese bayne adawo manya ha na odo nse besu wano obi wura nim unim de nsa de nti nyinsen no na esi dada bi wura adama na jase ngani tiwe bu manen tun se wakana sa mate wura se de o se no wate na menim se otwema no wo fom na osusu sai otwe na no wo fom nka metwa na chi amuma dia ase ko chi moma betwa dia kire wo na hu kosi ada wo kasa dwada na jase ti manen to se bo se serebo se de mi wura se no ti wanim wo hene kasa ho asema ana oka no asem be na wo ka fa ho a mi wura kasa ho ye wo betri se aboa won sa no mi wura kasa ho ye se te so nsa hye emfa se ngo ho sa bra wo hene kasa ho mi wura se asema no ka no dia na wo ka fa ho na jasi mesi mi wele makasa kakra wura adama serebo o se kwa ba ira asini mi makano mwana wokama asimi se openyini odwini wi a na asemwasa meni ho asemi ba betini oduma kuma so entini mintimi nyi bida nesmiwura mi yosanwa asema makano mintimi ntwen san enya dia mema anu wi o za serebo wo nyo hu ni ba
Send say. Once you will say away, when you be a penocre. When you casa, every time. Me say me fe. When you casa, you made it. Me say me de pa. Said you will say in yard, you penny are doing anything. I never for the old can. Ya dwene woni tirim so beti na se papa. What will baby me no? Sabo. No cranny, one idea. Send say ho. A boob who do me no. So to make me run off and waffle. Now we say, on class among trains, I agree to me. Good Adama. Wow, this year's one or two, no money baby tea. Was it walk as I bit much 1 hour from one of the Okasa one channel from no simple. One can say, Mira Wadaroma. Or hini enu ne chinye ni. Mira no fed na srebos on timi chinye ran no wofo. Na sabi previous na odi church say fa yiri koche. Adama, come on 76 srebo come on 76. Srebo to aso kasa. Ya ma ze nkosi. Emi hu de dawo ha mu bi aseso. O say, Odefo mpacho etudure wo apremu ni mo ni na asa. Anu esi. Ebesi. Na otugu kikire mu na wantu ankom aboa no. Na asisika be na de koto etudure fofo. Na wonto aso. Wanu besi. E ba fo afu no bebu ni ha no. Wanu besi. Mira, Adama, wase ne be fo na asa. Ana. Mami. Ana no mando mami na wafe. Oh, that video makes me Ni mami ko efum na ba na ejabe na efepa. Oh, I'm a member of what down. Ojo fam pafu. Ana no munshira wate. Ana no muntu nkwana wate. Atari obi Ana no makumpa ngale. Enyeho. Onu mumu yewa witana. Awu ma bebre no mami bebre no taka. Ano ni moni aka. Ate bebre sang. Ate ano mo chuchu ano mo ho sapo. Ate enyeho. Mami si enyeho. Ya yanka metra mtene jambo. Ya ano betuwa baba bechibidu. Ate ile basi kwa. Oyo baba ache. Baba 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 ache. Nana manka. Kojai. Ampa fobula kachu. Najase. Eti oburu. Ki manense anose. Ano mi wura se bibi a kire wo. De koso nyina no. Ene na osa wo kafa ho bi. Mi wura se nsema ya buru so wa hayi. Ya twetwe nyina be wie wo. Dia na osusu wo mu. Ana wadaroma. Wodi wani ma. Yinsen no. Ego. Asa de ono ene kasa so yonku. Na ndesa mparato kasa kila mna nsi mi wura. Na mpacho. Ntira mti baby. Wadaroma sema fuma facha. Oden tuma kasa kwa mo twede ade bobo wase ana. Mpacho da bida. Itu a. Yes. Me wala na panta bonai. Metiu. Mpacho me das. Ana wadaroma wodi wani ma. Yinsen na nya abamawi. Na medaso edo atom. Sankana na bema me ho kwan a. Ana na bema me kwan a. Epesen ka me ye adom na ho ade. Na mde hye ono na busuan so ene monya. Nipa ni masem ka. Okay. Achina bi bia na obi akwa gina mantwa bi. Aka se me nyinsen adom no mpo no. Ma anje me ba. Daroma. Ya go domba woni nyanza. Nya waken. Onyo hene, mfasa pa wo hene. Eni ka ko ya no. Ah, wakasa amira. Wakasa tie yewura. O tie yewura nim ka wanyem no. Wa ma sie yewura so ye no ho ade anyem na tinye nya kukudu odu ani ato abati so. Timi yewura nim ka se wanyem no. O sa ne yanyem. Sa ne yanyem. Miwura se bi bu se bi nya do. Eye ya abodomba ano. Na desere de no de tu oni. Wọ́n ṣe bí eburu ṣe bí ẹ̀yìn àdó. Òtútù sẹ́ ẹni di ẹni bu okùn àṣọ. Miwura wà fún mi. Fún wa fún mi náà ni sẹ́ wọ́n kọ́ àǹkọ́ sẹ́rẹ̀ wọ̀ bẹ́ẹ̀ yìí. Ní wọ́n ti mi ẹ̀ṣẹ̀ nìyí nsẹ́. Ní ẹ̀sùn kurom ha ebinom nim kasa nti ní ẹ̀nkọ́ yẹ sẹ́
o hye nyi se kura wanye na ne ba kura wanhwe no oba no kura wonfi no enunti ko se panyin serebo ne wura wanim a o so kuto wakunyim ne wura wosusu o so ne gatu esusu panyin serebo onye bibi amanenka no ndo wonhwe obai ne babai na wonwo na wo a mane ni amamere kwa so ofa so ahye busu ne mu na ebi se bia waduri na so wanware a yedi ne besusu panyin bi okuri mu so we ne yere na no pani be no na o ne yere wo ura wadama osempa Na jazi. ura Na ura. Ni. Duwaye. ura wadama anyawa therefore ye ni yire ye nya mema na egu ahimfie na akwa na gu yanim ase na no wade ho wanyim wo bi he de ye da ne ya da enye ne sa se ba sa wani agi asa o pe obi abeka ho ni ura ti woni osimma pe ma dupa omunyina bepene emisi bi pa ombepene eni o si bi pe no mbe pina me so de ne manya bi da da ye tiane se ma dodo a wase o mo pe kuro mo bie ni wo mo wani nti na te so bi ne yire sa no wani age ye nyina ye nya yire ni yawu ura wadama Na jazi. panyin na me kana sem no obenye pa ye nyina nkika Meso manase. Obai se. Semua ano. Okay. Onso bia na wo faka ekafa ho. Fefe, wadama untini atwa hia o. Sebi aketesi akata a wusie nye besire wufi a nei kasamfu so wi nyina ama. unam na ubi ebie onka ntwom ena wa mpanifo nke obi bi padwene ho wato kwa ho ne yete no tikata ne Ne yenko wura se na ususu fa nsema yekan. Ana jasi. Nipacho. Si mani to odipo se. obekanya asam Itiwebu. Ano. Eye be ma me doni nti. Na me ma me ho kwan na ne me dai. Herefe. Na me fe nse. Nokure. Kasa tiwani mna kasa wini we bisiwa. Tumi wura na tia no. ebesi akiri Nti se ano aye kare so be ware me kra. Me de na ti ase ama na ware. Wow. we be sebo wa bregu sebi do wo bakwasia wa mrese do tete no sebo wa bregu Wura adama. Nse akunya. Ko hene tena so anu film a ene ebo foforo si so. Mo hene bro wa owu ide. Nso adwena de tena akunya so ne de na sa. Eno ya ye ndai. ye fa ne saa Ene ebe fa wo. ye fa ne saa Sabe ona na isusu ne se sebi eburu sebi enyado. Ade a ope na ope ekum kwasia. Ope anonti ene o ma na ho kwan ma oni ye bibi. Na osusu sere se ne papa makwan. Na oni anno entra wo obe ma wo do no. Ni wa sempa. Na jazi. Ura meti eburu. Na jazi. Ababa wo wakasa. Zio. Ochese na adwene mu do. Zio. Serebo. Unya biya babo mi wura na. na maede Na wa je wuye ye nke ma ntwutu. De wuye ye ma fa sekai. oye dai Oye sei. Eye sei dia no opa kire. Jazi. Ti mani nsese bo se. Ese abofra no nkosumi na so. Na so akwa ma bo akoka. Okona bibi ye no a echese yenye na dura. Mi wura sei abofra ni nkosum na so wakwa ma bi abo ati ankofro no. Obusa se unye na dura na. Utwa teke Maria. Enambe na wari. Serebo wata kire ma na da wanu yo. Mi wura se wa utwa toto. Edi makofa ho. Edi je na ehyehyɛ so twɛwe a de nam no ware. Ta kire ma. Asama abofra yake. Ese to wakoma so. So wa wo bawo asema waka ne anhye no. Sabi etira adwene dam bia na oseto na koma so. Wafom. Waso wafo. Ejina mpanimani makase. So obema ne ho kwan ya. Abofra ne tumi entimi nsigina ye nti no wasere se agye uma ne ho kwan a enko ne adom be wale. Ede na efese. Se bibi no mko emi hu se bi mema Paul ne omudai. Bebire ko o munya be mama mema bebire so ko munya mma mpo no masepe. Ti manense se mesre no. Nura so osere o. Ye me be yakan. De ose de una ne nana oto yakan.
Oma hokwan. Ɔsɛ ma ho kwan. Wɔsɛ deɛ waawo ba naka no, wɔsrɛw. Me wura sɛ wɔsrɛw. Ma ho kwan. Na nso sɛ ɔmpene na bɛma na wo na de bɛma de osi wo ya. Waawo ba. Ebi adia. Asɛm no kyerɛ ma adwene sɛ ma sɛ me no ntɛn kan. Ɛyɛ asɛm. Nse sɛ ɔwɔ na wi akokɔ na wi abo. Nse sɛ me de mpempe ebe yi gyina yi bi a me mu ho. Na nti amoa. Sɛ no ti. Nti amoa. Mo de no ho ni asɛm. Ɔyɛ brafo na ni ha adwuma ɔmpɛ ne ho asɛm. Nka sɛ meka ne ho asɛm a. Na oni ɔba bi a wɔ n'akwan. Dabi. Ɛna bi etwam. Sɛm ayɛ n'adwene sɛ ɔware ɔba bi wɔ kurom ase. Ayɛ fɛ n'adom. Adom a ne sɛ si fam na yɛayɛ bi paa. Ɛsɛ yɛnna yɛnti ase. Aware n'ase no. Ɛdɔm a atwa nyinaa ahyia. Yɛfrɛ adom baeɛ a. Adom sɛ wɔntumi ware nti amoa. Adan a wɔne bɛma foforɔ afrɛfo. Nti no ntumi. Ɛma nimguase ɛbaayɛ. Firi nti amoa yɛ ha akomateɛ. Osunya reho ɔfra mu okunya. Fitiwa na wanfo baabi abiem. Nti sɛ wɔhu. Nasi na ni gye ho di a. Minia ma ho kwan. No yin papa sɛ. No bia wana akwan. Dabi. No bia. Nti ko bia ka me ka kyerɛ. No bia wana akwan. Pɛ adwuma. Ai. Ya brofo pa. Akwan. Sa. Okay. Ada wani gino. Oh, enye na sabi na nso. Obwa. Na sabi. Hey. Ofanya mayo. Sembe muna we. Upacha na nanu madum na nso. Na nanu madum. Na nanu mase. Pacha we de. O my comfort me fedro imro. Nanu a ma wo yere no. Na ansa na wo yere de no. Mani hu se nfa ye fa untimi no. Onye pemfo a wo no. Untimi no. Bi a wo fa ye fon ko a ni timi no. Ntimi. Na ma ne. Yo. Yes, aya na ka ho no. Ai, no ni nyina. Wonyima ma ne no. Sɛ onyima ma ne no onyima. Sɛ o ma kofo ni sɛ me na ho da no. Nti ene ka ho nya sa. Ye. No anu. Ai o ma kofo ati do dia blo sɛ. O man kofo. Na man kofo ni na danfo. O man kofo ni mama duro ni. Ya mo wini na ho. Duwa. Ti. Kui. Neni. Pekupe ene o ma kofo. Onu na ehwe petita pem hu asime be sikira. Onu no okase mpura epuru. Enti no ayaka di awode ye no. Ateni awudi no wunu a wonfa na nya hwe ni nyina achi. Wanfa aduro ya nkame ho. Wose gyena no a na wo nya den. Eno akabone. Ameya. Akokwa sacha akroma. Enya na fe. O man kofo mi ti kromo a. Sise me fefo. Enya ono na ma me duro no. Na be gina duro. Ano. Ye na ehwe apem fo so okromi anu fe. Tu betimi amu. Ama. No na. Na wo ye. Aya ikura betimi dia ya abemduro. Ni nyina wa wo. Ameya, me no meduro no. Nya na ma meduro no. Ukwa kacha wo man kronfo ne se. Wonya ni no otete a. Nya me na le bebre. Nya na ma meduro no. Anya mayo. Na se ni ba mbusa se wo yire wo. Na wa mi sawo.
Misa ufiti yana ose na nasa mwenye du. Mbisai. Ode wa misa me. Sima wo. Yacha. Ma ko fu akacha misai ami musa sai. Wo yire wo ho ana so wo. Na mu zumba me. Misai. Mutiriso. Ira fasika ne to okra me nya ma wankwa fu mu misro. Free ako. Wo see yo. Na no ma show. Say ne man fa me drama. Kama ufuo gu so amwa ya. Bia wu. Eren. Free ako ai ira. Ba chobe sin ko so dem wai. Na wo yi omo ahyehyei. Me nim de omo be san de ato. Ka che o man konfo se me si de ohyehyei ni na ye kwa. Me dwiri abrun sanfo. Wani huntu kwa na bi. Yanko. Oh, mami kwa fumu. Dale. Ai, dia